na ATRONIE hene na ama me kwan se me ne ensentrefo enhia awie efa Galamsey bi a ekoso e wona saase a ewo bia ye frɛ honom ginegine sa bia ye dika ya baha na Galamsey fo ewo ha ama ye ne wo mo aba be kasa se wo mo emfi ya saase no so na wo mo enko ye bakọ ye no na emfidi a na ewo ha na ye be miensa pe na ye kasa emfidi a ewo asase so ha ekọ be se edu excavators a o ma ha se o mo de eye adwuma akọfefa emrante o mo beti kanti de o mo aba be ginegina ya saase so de ya wo mu ni sese enkrofo kro mo kọ afuo mu kra no mo edu a no mo besela kọ afuo ma bodyguards yo sahefo yi se ye mpene ma wo mo enko ya kwa ATRONIE odi arisi amponsem da akon ene ATRONIE hene Asante hene brempon na nanum ho nyenya ne ntie se na nadoma hene kote asimu oginegine ne patem honom a wo akotu Galamsey e wo honom enam so ma ginegine hene meche na ATRONIE hene ekopie mu oginegine ne atankonwa ne koye committee chairman ene krom ho asomfo nyina ekokohia ya wo mo de nsem bi tu dwa se China fo bi baaye anasa aban mu mpanyufo bi baa se omba behwe se omahu se agudie bi anasa bibia pie mu asase mu adodie bi apie mu na omapekon mefa so afamra kwan so na omodi tumi kata to ho tuma hwe aye adwuma wo asase ne so osi ano no onya ne ntie se na do ma hene asabetisi mu se omo mprema kwan ema saafo no meye se adwuma no wo so akirei omkokote ya na ajima bedu akasa akofofa ne nkrofo ono ankasa akofa China fo ye enum hwene ene enum suru ha na abegina na saase no so na ginegine na ATRONIE hina asase no so ya wo mu etu Galamsey eno no mbekasa ya wo de tu dwa se wo mu sere se wo mu ne no ni hie bobia e wo honom asase no eye Asante hene brempon na ATRONIE hine dia enti wonte ne ho famfiri ho abusua na yenim se obete ne ho e de afiri ho nti no ekokoda ye no yenim se asundua ba na nei yese ni se ka kire yenkoi na yenkonkotie na ATRONIE hina sa ma na sonfo eden krabre Ghana fo na yentie sedie ho update esi akosi ya na ATRONIE hene na ama me kwan se me ne ensentrefo enhia awie efa Galamsey bi a ekoso e wona saase a ewo bia ye frɛ honom ginegine sa bia ye dika ya baha na Galamsey fo ewo ha ama ye ne wo mo aba be kasa se wo mo emfi ya saase no so na wo mo enko ye bakọ ye no na emfidi a na ewo ha na ye be miensa pe na ye kasa emfidi a ewo asase so ha ekọ be se edu excavators a o ma ha se o mo de eye adwuma akọfefa emrante o mo beti kanti de o mo aba be ginegina ya saase so de ya wo mu ni sese enkrofo kro mo kọ afuo mu kra no mo edu a no mo besela kọ afuo ma bodyguards yo sahefo yi se ye mpene ma wo mo enko enti asema na ATRONIE hene se yankama wiase o mampanyin ne obi a ntene se Galamsey no de o se ohia wona saase so enti na ye kasei eye woni a ye de ma wo mo tu sa ayi wo ya saase so se ye ma wo mo na wo twepe eniem egu ha ne doso o mo sesa ne nyina mfiri asase no so nko anya saa de ebesi wo asase so no ewiase nyina ebete ba ebete so na ankwankwa ye papa ade a ye sre ne se ATRONIE mu obi nka se ATRONIE fo ye atutrafo ye nipa bone ye nye nipa bone fo na emom sa wote wasase so na obi se wode wo hye ebe fa wasase afa mo japade de na ATRONIE hene se ye ma wiase nyina nte se ompene so ne ompene so kyena enti nipa kora wo mfidie gu ha no ye de enimu besisa wo mfidie fa firi na sase so ko medamase we enti abusua na eno ho asem na wokohwe ye no yesi afei ankasa de wo mo ba begu kuro ne so ye o makofa China fo ene excavators ahodo chanfan adwuma editu Galamsey akade ne mfidi akese ene ye de akokogu kuro ne so ene ne ye sense ase no ene mfudie ne ajapade woni e wo kromo nom temamfo kromo nom a wo mo etwam kwakọ omafum numpo no yese langade ne nkofo bia yo ho asebambofo gina ho nom a wo mo makwan e won patem ho nom abra asase no e wo wura asase no ATRONIE e wo wura na de ono no te akonwa no so hwe kro no so e kire se ompe Galamsey no ho nom na anya aban po na demra
eba betu omonye omo ho ahoto no kwabra na ifi ni kurom aba ho no ba betu Galamsey ebete omo fa hudi no manigye so eno ane se na amene eyese ya na se emabunu no bukofu no mo de bekanya mu a na akwakofa menteme ho ase aba na de hoya aba ye wi ani a shift blame oi asantefo na enya asantefo na yesi obi ti ne kuromu na obi ti ne maimu na otumi gya wo de ho nom se wo de wakọ China akwakofa factory de ba okuromu so o mra me ye adwuma wo kuromu onom wo de adwuma aba mu kuromu onom adan na factory no de ba ye no wo ma wo kuromu afọ no nyam adwuma nya sikani adan na wo pesika wo factory ni mu no wo nya wo fa no mu nya adwuma nya sika na obi kurom na wo firi wo hiri ho akwakote asi honom ATRONIE nya bunu ATRONIE ya Asante ye kan si su pim se ATRONIE ya Asante enkuro bi wo bunu honom a ye wura kan so be pege omo na ATRONIE ka ho fi apre ka ho enti ATRONIE ya Asante omo firi apoye mantemu omo firi apoye mantemu e twere so na omo firi omo baaye enti se o ya de a na wo hweyie wote obi tinchan ya wonte ase wo se omo obono na bono so wa ya bono ni nyina no House of Chief President no eno nchesan sans ni nyina ye ne de ewu ana ofiti ni pemu anu ohuresi ba bi no ye de wope ye ne saa ba bia asumdue wo bia na dom ahene mpe se bono kwakoye se bono ho ase me ba bia ya asem a de mentime ho ase hoye ani de na eba de wo ye ani hwa hene fa chie kwampo ye hu so makoko gu nsa bi eje chire omo ensase na abodua kancha kantam eje gu asase ne so eno ne se na amene ade na won ye ne won kosuma konkutu Galamsey ni bi ade na won kosunya konkutu Galamsey ni bi ade na won konkronkro atwa won hia na tuobodom ne dibeja ne tuobodom omo ewo wo honom no mo fo yo bro champion fo no ade na won kokọ wonom ho na mo kotutu Galamsey no sa kro no so na ye wo dia na so ra se ye ti hanom na ye se ha ye dia de nya dia kwa wa kwa tie so no won so ohini bi achamia na so obi aba bunu honom so betu Galamsey eti da mu ye no mu nyai achimtwere so na ATRONIE fo firi ya o mo de ba Kumasi ha on ba no ba besu anum tete no adum sa na ne fere no on besu anum fo so na o mo wono mo ya kwamufuo ntom so ba no besu ya ba ntama hene so adum hene so omo su yakwam besu adum hene so omo tete hono mo ano na yera yes omo kopa bebi mo omo sesen eno omo koy no mo so omo kobo omo sesen omo du poti krom adu jama poti krom omo nkofo ni bitena hono mo omo anko na nkadie benti na ese poti kromfo ni bi afiri hono ATRONIE fo omo nua eni poti kromfo no omo du miami die ma mo man amoma fo ni bi so sai di omo achi fi sa bre no na ayetu kotena no munye masantifo bebe hye wo so no kɔ a na kronim no omo ho kyere omo na so omo filia omo so di akire bi amoma fo di akire bi kɔ ATRONIE honom nte nei kɔ pokodo ATRONIE honom a amoma fo bu honom ya from nsuase fo omo honom eti eno nyina di adanse ma yehu se na kesidan na obi ono wo hanom Kumasi hanom poti krom na se onua ene ATRONIE ni o ma himfo ba ko ka ho adehye no ba ko tira poti krom onom e ka ono na chichi poti krom nti adehye o poti krom no o mu nua ni mponi ATRONIE fo amoma fo so mu du onom onom nyina so ka omo honom no mo koye nti ono fra mo man wasa kwete ayi ATRONIE honom to mu nyina ye nuafo bunu honom nyina ye kotoko hene dia bunu honom nyina ya Asante ensase etua na matie na manyofo so bem na niema ye hanyan na mo ye de mo pe honom enti to de bu honom a niema ya na mo ye honom ya na airtime na se de kotoko hene kire ye da bia no saa de ne mentime ho ase ne ntokwa ne niema ensem fatem freni mu asem no ya na ye mpe bia ye wo honom ya na ye mpe bi ayo honom susu ampa se do ma hene obi ba okromo sesi to betu Galamsey be yie de ade ntokwa banko na wo ye na no odubekum so koprapra honom obi krom e ka sei na buru ni nyina no ye president na nkron so da wo dia enya wo dia so obi krom ntia nya na wo kɔ koprapra ho dia ma no enti se de wo okofa o factory so de be ba okromo no no enna mesusu se wo so mo ni kɔ ho na wo hwɛ woni nko factory no ho na hwe na pa nnwuma no se de wo ka no so okofa nnwuma de abre wo mo no wo mo hwe no wo mo nka
na Galamsey ne de yenim se wutu na mo wutu a e wo se wo hwe na wutu e wo wankasa wudiem wutu a to Galamsey no e wo wankasa wudiem wanfie ko no kokotu bi ATRONIE ni wanfie e na hye omo fipam omo dahye so sunwan omo dahye so bi o sunwan ho yamfo omo no mo kyehye ahafu mem omo no mo kyehye na onko a de wanfie makote asi ho na wo woni brensase na wo pensase a wo pensase sen yamfo emem ntotro so ana sunwan wanfie bo hye ni bia yenim na so nkura kase we nyina krampo no mate honom enkombo wura jejinim so omo pe ho akwakodi omunkwi wo honom akotu Galamsey wo honom wo mo nye so mo nyina omunim efaso ene de enti omoti nkonwa ne so omunim de enti omoti nkonwa ne so enti ase bunu regional minister wo ba beka che se Galamsey wo ba hwa tu ase no enya na ewu yi ene wakota afa bi achi ena de hia ena mote bunu honom na mudi all in the name say now you are lawyer for njoba dia also no the other faction na nam no mo twe no I was a woba now be di wo mo ani eche o mabo so mra no ene de yadwuma okrum ha ye ka bra sem wa ne ye bo odin di ata ho nyi wani wu nkofo bebre na aba obi e be legacy ye si ye bo odin shamra enye ene ye bo odin su tumra enye e de be na wo da ne de ato onom legacy bai ana asepono region minister wo da ne de ato onom all in the name of wenum nti wote ho ekoso Dormaa so no bitisi osisi anko be kasa sunwan de ntokosi wo honom yehu ya so akofo chieftaincy wako gina honom akoka smama sundwe atumi aba e de na chen sampa e de na chen suatre ni nyina mutumi mem enso e ba mu die na wo ye lawyer to wo mo ne de wo hwa kokan ye e ma sunwan asem tumi dai e no je amansa bo ahen kokko oni na akoso aso nkrawi wo mu nyina o maka bom ama bibia ye kama ni nyina nya buru ni bia wachem na se de yewra kan no ebreye ni nkaso na wodo a wode beba etia de ye kan ne se monya mo buru champem kingdom bi na mu kreti a enkonwa bia ye asante ye akotoko hene nsa ase bia wo honom ya wo mo de obuo ne ni de masika dwa no wo mo som no munya wo mo life mo no mo som mo bia enkom nsa ase so mo bia mo nwura mu honom esanse na nanom bia honom no wo bia no wa ye na adwen se wo madoma hene edi tumi so bu nka fo bia so onom na obi aso sinsin obi so ya brempon ana so ya o man hene obi ani tumi so ya bunu champion debe to be ko ensasin so akoko bibi all in the name of say ya bron regional house of chief president ya abato position na ebetwam ya beto foforo enti so ya o man hene a na obimpo bia sase da honom mo unni su tumi kotoko hene na ne dia so ye brimpon so ye man hene o ye hweso for the makotoko hene eti da ye wo dia na wo tiatua na so no na wo pe no ye no enkuro bi a hye wanse na ye wo dia no tena no so fa ni nyina tu Galamsey tuo mu nyina free so funtama asase no na ye ne dia wo pe enye obi asem na dia ye asante de ye ntwema mo ye betena ha ka ama wiase nyina hu dia mo ye na wo so ntu Galamsey na me de Galamsey de na me ntu Galamsey eso na no do birthday wan kasa na wo te wo hoto wankasa ena se Galamsey fo bi na sponsor program yi nyina wo mu free hene birthday odi ye Galamsey fo na sponsor ye wo mu free hene no mo sponsor sa Galamsey na ehin no wo mu tu no do no mu ya yonkofa wo mo ba ya o me sponsor birthday but de kwente said ma wo se di birthday wo mu free hene na no mu ni connection bi a ko me ba be do birthday ama wo afraid do say obefa kwan bi so na mo tutu ni yie na wo da siesie kuro no oh ye chiri koko edi ne ma koko ye chiri edi ne ma obi a untu Galamsey no afraid ope kwan bi so afa tu ni yie na da siesie kuro no na nim se tu Galamsey siesie kuro ena na no gina hon ma odon sa cha me so e wo menhia se wo hu so obi tubi na obi tubi ena edin bi na bobo din bi no ye tuye ni yie na obi tubi a ye didie yi a woka emre ye ninka so na se de tie bia no so na wodo a da bia meka ese akonfo no aboa no na ntwe no kwa ne dua na ntumi anka ne to na wo konfo a waje ehim na beka ansa na ahe etie wodo de beba wodo a de beba na busu we yam so nche 24 hours 27 fumu wo so be sa contempt setting no
Yebesan ko akwakotie na no ko yensu ete de ne aba okai ohun ni wuo yekokan am say onye lawyer ni we judge nyina mu obi lawyer na yegyina mu obi nti ohun ni wu sitting high court judge appeals court otimi akudi ncho program bia asem bia be court bia na nadoma hene din wo mu bia wore asem bia be court bia na nadoma hene wo bia wore na ka sitting high court judge contempt to me chiri say lawyer ni sa mo dwe lawyer ni a wakọ mranim ni a wa pon ho wa graduate ya mo obodin contempt so nya agro chen kurese ne paw ye twen se court be fra asem no ne hwedi susu ade bode hono be fa ebusu ade mu sia nom aha ADUMASA TV so me di ate semine ko ATRONIE de ene ne so ye de bremo na no mo na watch ni edu so menim so make ka mo ho so bi anka ho hwe wo bono hono mo a menim se de tie bia na no so do munya se no mutumi ebe pam mo de afri kro no so nto munya abotere na mo nkoma nto mo yem se de tie be yira baba na obedura obehwe ma bibia ye kama edi mu sia no ye be se hia bi ya kram